Ane di animu na di ntina won mo yesa awie ye de brew se dumienu premotobre kasebo ya ye mane e de afiri Sompa television so na fe ya toto e de afa mmea hodo a wote enka di free se ye social media handles no ana Sompa 90.7 won mo e wo bunu east afa nyina nkransa na henkuro no ebutuo Sompa henkuro e won nkransa na atode ama won mo e wo atifi ene na afa nyina Sabre Krona Sompa 98.9 eno yesunyane night market hwa bono mantemu na no nso to a wono wa hafo nyina afa eso emfaso Kumase Sompa 93.1 eno na to sa no a ewurawura ma ewura de ni ho nyina nso ediem ewura sante ebo a Benedict wono na wo mo bono boa no wie sa sebere na so ana enso ye ahopoation de ho epo ni nyina na wasan so asem na de edi aso etie na edi ani wahwe no wo de amane yen e de ni nyina nso amawo systematic press awie MCR ho wone yewura Nevis ne papa toast na wo ho a sofu techita wo no machi na wo mo bobomu sa na ba direction no o hwe camera mu na enema nyina nkoyi brother Philip ne dance e ba papa bi wo mo ka ho yenwura Kumase kuku averika jando kase ne nyina wo ne kuku yi o so mu ana so me yeso ye na ya Grace nso odi nhira ne to so sa na yewura Benedict wotete ye agya piapam dada ene media no awia brei babia wo bia gibie babi fo de anopa enkanka ne se yetwa bosompo na yemfa ensem no ne nchirechire mu ne dodo mu pa mfa mawo na mom yetimi abene ye de amasa na wakai se enamaba so na botete otimi twa asodu asoja 21st clinic the sciatica expert ye clinic of our time no won ekuta yemu na abrebi ahoden wo ho na yetimi apema ye nim 5G energy drink ni mizo fruit drink a Ketchup's marketing agency akwakofa aba no ya bobo bio ene ye de so mo nti onso pebi no nom na wadwuma wo ya enwene wo so no wotimi ayo aye ne yie koko ya de ayemfa nante egu nipa nim aso obadwam na ye mu bom koko yetwe ye ni aso obi na yi mframa na obi ehwe wanim nom 3 eco capsules na enomamwa afi yenye bre na nsem ne yentutu ne sre ene abasa yewura kwa mempiani ye ka empanimfo a wabo be opa wo man mu efa o man chechireye demokratia ye ni abrese betimi a chena so ne duam ne ye de na nantie wo mo na akutakutamu ama ba beduru ba biaduri papa ya kasa se ohwe afi apema henkono duosin afa ho a ne ye ka Ghana pa Malaysia na wo mo menye wo mbesua ahakora no mbesua nsanfuo nom wo mo no no ntunkum a akire wo mo ho se yetimi danda so kora sanya operation apet e de film ya no ye frɛ na etano enti dididi mu sa na omu ho sa abemfa so wo so pa ansa na no wo mu ho se ye abekwan ye de abekro na haban na ye praye na ye de pra eno anso na ye de ne mpepa ye kente na ye de ko afuom nom ne ade enti wo mu ho se dua amfa so wo so pa e wo Ghana wo betimi de akodidi ho ye abe na wo mu de ko ye nne wo mu de abefunu kura timi ye ka siti emufom e de ba na ye to na boden nom ne ho ade na emu no wo che se ne wo de Ghana tutu Korea ho a emu wa papa echan ha ne ye ne chiri ni nyina ye leadership akandifo a wo mudidi wo manim no na aboa ma enne wo powers ne mu a otimi ho won ho na wo hu ne yie na sa ye de toto ho de anka wo madi kane ye be ye den pa sa Ghana ye betimi ato wo mo na wo chire mu sei odwumadi bi ase ane ye nsentrofo nso wo ho na wo mutase bi ma ye increasingly and painfully evident that the leadership deficit in Africa is very expensive. When we start showing the graphs, I'll show you how Ghana and Korea started at the same level of per capita income around the 1960s. In fact, we were higher. 62 years later, Korea has a GDP per capita of $33,000 US. Ghana, $2,000 US. The leadership deficit cost is $30,000 per head of every Ghanaian that people like me and the political leaders of this country owe as a reparation to each Ghanaian, the cost of the leadership deficit. So you are addressing a problem that is dear to the heart of not only Ghanaians, but of Africans. Secondly, the list of the competent and accomplished Ghanaians that have come here.
As a struggling Catholic, I'm not fit to step in the shoes of Cardinal Turkson. As a humble subject of the Golden Stool, I'm not fit, not even allowed, to step close to the sacred sandals of His Majesty of Tumfo, Osetutu II. Eni a wote ye ne mfoni a wohwe ye yura Kwame Mpiani ye ka wosona manyuku no ne nchechire ye pa no wo mu a wo mo twetwen wosono edne ba fie ma ewie ye sono ebedi abanwa so a papa yi wo ka ho bi pa ebi no mu kura ka se papa yi wo da so wo ho wo bo ne ho modin na dama na sono ho ya akono nko no kura ma Mpani yeso odibie ene wo mo keka pa ene wo che se Ghana wo hwe ba bi economy no esi komeni pa ye tumiri ka di na chi a ye ntimi ntono abra yenkwa ne di esika enye ne obi a na edi na wo hwa na sidi dollar na etwene se ya baba wo fom ne na chi nyina wotere euro na so no mu a na ono so aposa na saa ama sefa de kura de menamenka wo mo awe ama se China sika kura so Ghana sidi a na wo de ne nam enti obesra da se sidi ne de mpanifo nkutam na ahode mrem se de be na yeton wo man mu no ye ho be henhan. We've gone to the IMF 17 times. We don't want to go there again. No more 18. But if we modulate the population, we should be able to do that. And what I'm going to do is to invite you to join me as we reimagine a new development trajectory for Ghana. And I do that in an interview with my great-granddaughter. Because what we are going to do is to make sure that we deliver a continued, relatively peaceful and prosperous country to our grandchildren. The way we've been living at the expense of our grandchildren, borrowing for them to repay, is not sustainable, and we have to change it. And we do this by making sure that we have the relative macroeconomic stability that we need. You cannot save and invest safely when your city is slipping like a yo-yo every time. The Teachers Fund I helped set up for them would have been a $1 billion, $2 billion fund. It wasn't that the city was being badly mismanaged. But even that, I think they are close to about $900 million now. So we need to stabilize the currency. And if it's not stable, every businessman is rushing, the foreign ones. Those who are making money, every quarter they are declaring dividends and taking it out. And this is why we are always short. Yewra Kwame Mpiani no, and interne piankoma wa mukuta osona manyokum. Tibire kese no emu ba akwa ene wo chese Ghana Sydney de wo sempanimfo dom boa ne yetime chime gina ho se de beye na enema bo nso be gina na ma obi woni dwetire de hye oman no mu a ne ho apepere no ema watumrika pie ne nyina de aba ma yetime de aye adwuma na mfa so nso aba so de amayen afi ma memfa nwura enwumasua mu na firi na no de beye a yebu senior high for wono suku yi ana empanimfo kase bire no kura ben do nka ese mankoda ne diburu nya wie ne hu se ya prapra ye ho na wono mo kwa ne ehu na wosan ko wura school mu na nsape oje holiday abediburu nya abeboka ofi asan so age foforo akono se be ye so tro we de me nsape ma ni ha ne e kwa awofo so enti mpanimfo nwura mamra se badwafo twetwen no a na so wie ye no ye wura wono na ye nwumasua so afo reverend adutwum ka se de wono mo ka nyina no wo mo aka de na so nhyehyɛ mu ne ebeboa ama nwumasua timi agina branne eno so na wono mo fa no na enne so enkomo bi abobo aba ene se wo mo ekọ sukuu mu no wo chiman fee yeje wo mo je sweeping fee na wono mo je bed user fee no PTA dues wo mo je eje protect my goods for me good dues nyina wo mo je na chese wo ne ma na ade beba wunyanya house nkoye no wono me behwe so kra pe bi age ene nam so ama headmistress for bi wo ho aka enkanka Kumasi girls senior high school kujisi wo mo headmistress ma me anane afọ akwasei ni diba mu sana Asantuma senior high wo mo headmaster ene Kumasi technical senior high school wo mo so headmaster diba mu eno na nam so ama yewura
akosa wɔyɛ soafo abɛde akyire a wɔhwɛ enwumasua so ɛna wɔde to dwa kyɛ sɛ sesi yɛ no ɛnyɛ sɛ bi a wɔn kasa saafo na wɔn ho abɔ mu no yɛyi wɔn adio na mmom wɔn sensɛn na wɔaboa ma hwehwɛmu mapa atumi ayɛ adwuma nti bɛyɛ sɛ mmienu deɛ wɔn din ne gyina soro paa na wɔn akyerɛkyerɛ mu nnwuma ɛda ɛsɛ ne wura no Maso hwehwem no mu Sompa kwadu na ye dia ba mu no no crash o mu di says can the says can be adwin ne page ya o mu be agity because of no good intent but as to say I'm not all the scan no mra no e ma ho kwan se wani says scan before kran na o mu be start administrative processes no na at the regional levels no o mati committee a design committee no mo ba e as a friend calendar no ma be prepare mo fast year process ni ade ni nyina nti no mu do mo nkuri said bibisa e koso e no mo hinted regional director of education. So when you call school, the headmasters no from no do no and more we say quite doing it above. They say the committee baba be meeting establish Sompa. Who did says can they are doing the text the money and no omodo fana but for now they be asked to step aside say ya show everything. I say no decentralizing no be great. At the regional level na kasa no mo pity at the committee na o ma be say we anyway na at least o mo interrogate you no say bia e we couple or otherwise na and na emra be taking their own course. But for now, maybe a regional level and deputy at that committee now on my side. Also, we so stepping aside. Once you are interdicted for the law, and so we have. But for now, yes, step aside. It's step aside. It doesn't. And I say a header yes, I did who be aside. It's for now, maybe a shimmy. We do 2-3 days. No, yes, establish Sompa. One BPR, and I said, dear course, no, though they be a good intent, saying, and no committee report, no recommendation on whatever. But for now, almost salary no you to am o say shemu be establish Sompa ku discount the dia agree me take them discount be mum no fake code of conduct and I say emra bi go ho ma say mum follow through accordingly no follow and I say man follow yeah court of public opinion I am not a hard because opinion no obi expressing opinion say we go that you so back ku be ska against about social media and I say the way man for be interpreting ya different because we go how along no good intent say we true and am be bebo school in Kanko but then a man falls I can't be different every crowd every minute so as a more targeted DC headmasters in which is a lot of interpretation and I share my committee and find the finance and I didn't be to feather I doing a text from here send them run it here a crime also fast I say yeah this is so man I say a clear you my demand and then trainer committee finance and system I find itself that transparency inclusive yeah find itself no in as much as I would be pan up the upper out say what legislation where people discount the same thing now with the findings but now is generating so you should let the public know Yewra Ernest Akosa penimpa be de akira wo hwe enwumasua so na ate se ne wo kyerɛkyerɛ ensemu ɛfa senior high school hesa wo mo ho kɔbombɔ sika gege bi a aban ma ho kwan enwumasua so yɛ no nso nhyehyɛ nto hɔ nso wo mo ade wo mo pem ɛkɔkɔ yɛ ya wakɔ ntem agya enwumasua hyehyɛ nkyɛ sɛ contempt enya so wo mo mu nhwehwɛ mu na ɛkɔ so Yewra Akosa Ernest wo de atodwa yi afa yɛnto aso na yɛnwura nsɛm foforo mu na yɛwura mu nso de a Medo call conference of senior high school wo maboboa no ye frɛ wo mo chaasefo na heads of schools yi na won mo kasa sɛ adawroma sɛ won mo hwɛ enhyehyɛ a enwumasua so ye no wo de ato hɔ ene ɛho ade sɛ wo mo yɛ mpanimfo mu nhwehwɛ mu no a sɛ bia so sɛ bia kudonto kama yɛ sɛ ebinin de wo mo hwene ewurawura mu de nanso wo mo hu no pefe sɛ ebehia yie sɛ wo mo begina nkyɛn na wahwɛ ama nhwɛmu mapanfiri nwumasua so ye no etimi aye adwuma Bianca Samishu, Ukata, no, Gua Bonsesano, Namera, who say, Yenye Massa, so, Sylvia Maya, dear Quani, a trauma letter, send it to social media, no, na, and Sakwana Mekame Sakano, and ya dear was it about it, as Nina Muno, Mintimin Casse, Nema, Mina, aye, there be Mintimin Casa. If you are Bianca Samishu, say, oh, my, yes, so my, Hajane. Now we know, a press is alleged, you know, if it's alleged, yeah, and you can say a stars here, a super woman, as they are no my, because we na do so my answer munye in some cases you know omo can't hear me say most of them no e wa Ashanti region oko eastern region e bi wo ho e no de e say ba kwa na mienu bi wo ho e say ba ko eastern region ba ko Accra na Bono region so really na ye tell say omo no e frɛ won
no mu di nkomo e ma ne ma na so mu yi na yi bibre free mu e na de aka na say e course school ho bi wo kra na head ni mu hwe nam say course school ni ntino na yes okay e mu nya nche ne yihwem enti le ma let us step aside for investigation now heads na wa chance we dey do mu ka che me say mu dey yem free wo obi akra mfoma kan so mu say bi say e koso e wo mu region e wo mu school ho mu ya na say letters no e twegu e wo social media no so enti no ne ade a ha adwen papa ne mu hwe ne ma no a yes say o majeje ye dey no dey mintimi nka say e ade a na wo so mu ye ba bi na me fa so e mu ma wo say hwehwem ni mu bia no kra no e da say da for adwuma the for adwuma we ye say we they say e ma adwuma ne nkoso a ye na yo say ko back ne no mu tase ne kan say we ni we no tie ni say o mu kia ne en so ankoba no sana say wo de wo pekọ ye dey a akoye say wantie dey o boss e kan ne betima twon aso ne mu no ni na mu no e wo say ade no so o ti say e bi course school ma so be free head ne nka jaw ne no obusa ne say he na ade ne course no ankasa hu sa no timi ya no no man letter say e bia on separate anye hwehwem but o mu na e kire me say mo say o mu ho na regional data from say o meje letter the letter no o mu nya meje ye no na de kwa ne nam social media e na ade no so na yes e course o mu school no bia nche dan from amane say we dey say course school na e de e ho encheche mu say ya from mu so mu sa no anse atwere te say o mu step aside and no ne ade a ama menu anom no aye world kakra you say o ba Ashanti region ha yes no o mu asefie panic bi ase nkofo bi we school mu o mu ye ne ma bi ape bi ya to so ense no dos akwa ne ma bi enti no ehia o mu na maka me o mu down na maka che mu so mu koyo madwuma ne mu no ye eni kwase wo ye ndi o munya ye nti se wo no o ya de ne se eye de a ni kwaso so bibia emu ya na obi so etimbe ya de o school ne wan so at as na se bo so obi o de in some of the cases require na ene man ye turn outside the school so e capture say o mu ton bi o school and when ni ma o hye ye hwehwemu fu se ene krese ene man ya church se na o mu ton ene sika no mu je no ho na eje sika ne ko hene e ko hes ne se bi o mu ni ho hye nti o se ye hwehwemu yi na ti se leta ba bontini wa onyim ya ko esa se o ma be di and answer move peace can say here the general public no be who say the headmasters ko ko move for by so yeah professionals say adwuma enti message say Ghana for nya koma ntomo yam na hwehwemu no enko si awiye ye hwe say and say headmaster of the school na no dey we better so only scan fama no na say ne ma ye ton no ono an order say enton ne ma ye ton school na chi no ene dia be so no ton abra woni mo hwe say san hwehemu we nyina ansa na ye ka say oh enipa no wa boomerang so an say wa boomerang so one na chance for president mechire headmasters a wono mo senior high schools no wo mo nka bomuku one etua wo ma no Reverend Father Stephen Owusu sechere na atese na wo kire ensemu efa a headmaster for bia wo ho akwa bombon sikajeje mu no no wo se ba bia keka kɔ no so fefi fulani na ni ase pa hwe ne kurom woni beba ho so no wona na saman na behunu ye nto aso na ye nwura ensem foforom ye to aso a mede wo kɔ amanyo semu na we yasofo we difo na papai wo kasa na kwa James na edi nim no wo bo no hommodin pa wo nyamesum ne edi yemu na wo sese wo hwe Alhaji Mahmud Dr. Bebo Baumia adaji ne modern ma wo bo panka adaji eda ne din so de wono nkramuso da mu nkwa na behunu ene mekakro nanso wono akure ya assembly aso da mu wo ho Pentecost of ya osimenie Roman ya wokɔ SDA homeda na waduru ho na wono ne de akoma ekuta no no ohu se nyame akoma pa ne kura no na wono so ayese mframa wo boba bia na de ohu ye ntia na ko eka sa asemi de enwuma eda ne wura no ne se Vice President Dr. Alhaji also, dia danse. People want now. Well, dia danse. Say what should be here. Also, eno wosofo a wone tua asafo na no we difo ono akure ya so woye nkoso hene ewo enkran fa ho a wo mode abono na ate se odifo na woka ensem a wonde ehunu ewo adaji Mahmud Baumia ho ya na wo kyerɛkyerɛ mu no yeda so a egina mamrenum anwumrei babia wo bia eno ye wonu ba trabo sompo won ho babi enwunajo babi nso ya nopa na aba ye Ghana fa ha wo hwe Sompa television so a ewia na bo kra pa
5G energy drink no pebina fatu awia wayɛ adwuma brɛ ɛna betimi asoso mu na adoma boawo ama nneɛma akɔyie sesei ɛna yɛbɔsome de ɛtɔ so daduda baako yɛ pempem akɔyɛ nim daduda baako yi akada duo no na yɛduru 31st night na 31st night duru hɔ a sɛbi akora yɛ ngɛ kora na wɔn de wɔn aso ba betie sɛ ɔpa akyerɛ sɛn honhom mu wɔka bibi ana ɛnɛ de akɔ akɔto Ghana ɛne wiase nyinaa afɔ no 31st night no ɛhɔ na nkɔmhyɛ akɛseɛ ɛba na wei de yɛ futuo na aba ɛde ma timamufoɔ asafo mma ɛne wɔn mu aka sɛ ma mu ntie nsɛm huhuo biara nyame nkasae na obi atena ase abɔ ne tiri mu pɔ sɛ nyame se ebi kura no waso dɛi wanka no wofio na wabɛgyina so dɛm no waka enti yɛma yɛni na hɔ paa ɛne yɛdiifoɔ no mu nso a wɔn ba bɛka adwene a yɛnyɛ nyame adwene na bi a efiri wɔn mu tirim o ka no wakyerɛ sɛ wei deɛ me hwehwɛ mu ama yɛ mahunu ni afi antoto yɛ nneɛma yɛ nkwanhyia no bɛyɛ dodo na watu mabunu no fo deɛ ni kwan sɛ wɔn yɔ na adom aboa ama nkwanhyia so ate adraafoɔ no watu wɔn fo na yɛwi abɔ mpa yɛ ama wɔn ɛba ne saa ɛbɛboa sen sɛ yɛde nkɔmhyɛ huhuhu ɛbɛto timamufoɔ tiri so na ɛbɛwie ɛbɛkɔ akɔsesa nneɛma bi aba na hɔ a na ɛtu saa afoe nyame nipa bi ɛna ɛde afutuo no ama yɛ na wode yɛntie no mmara ne aka mmerɛ bɛtoa wo so Number 2, yɛnnuanom asɔfoɔ no ɛne religious leaders no saa bere aka kakra bi a yɛkɔ abato mu next year yɛkɔ abato yɛbɛma yɛ kasa no yɛyɛ deɛ ɛɛda nkyɛn ɛbɛyɛ nsɛm a ɛnyɛ ɛbɛkɔ so fie panic mekɔ ho mu wiase no mahu sɛ wei ɛwom sɛ asad now ayɛ so clear ebia di adanse sɛ yɛwura John Dramani Mahama Ghana sɛ manhyia mpontu mu wura mpema si mpontu mu ninchiama bia Ghana da na koma so ɛba nti sabre next year sabre ne wura John Dramani Mahama Ghana mampani bia ni you don't need a Jewish prophet to tell you. However, young someone as I say, can you dear yam share fear and panic near them? And young someone, you can, especially as of form. You have my ayas and you better sound peaceful. Young someone, you can, bear some, I think, kaboom, but the yes, I'm a man, let me a kaboom. Enti Believers Grace Chapel International, a wobrekum, woman fish ye do, after dana womudi no, and yura, and pabe, chreme. Simon Kennedy ho eda na yedi nim no wo NDC parliamentary candidate e obrekum East Abaton Pesuano so no wodi afutu yi ma na wie ye osofo pani a woni etu asafo na no odifo Frank Awua enso de ne de eto so pass eduru sometime wa wontumi yenema mienu ntumi enko bi won kohye no nkom ne se wo hu ne hu bibi na ebi opese okọ nanim ekoka bibi kire no no omo motwa ne ho hia no first wa omo ma okwan ebi asam de bi so adwene ye ne se bia opesika na se opefem bi ntima wo hye san kom no nti eno so ka hu bi ne duruba bi a yentumi mme omo ne enka bibi sa emfa nkyere on bani nyina mu na metumi aka ne se ewurade na oma nipa no message no wo bo ho po be ma onimdi a wo be fa so be hye nipa na ana so be hu nipa no na waka bibi sa akyere no this hamati eno wodifo Frank Awua won na da Grace asafo no ano ewo brekum na ewie no asafo ma no nso e de wo mo de eta akiri so number 2 one hour street so woni nyame wotpa bia won fa nyame se okra na waje nkwa no mafutu oni se fa nyame se okra na waje nkwa without God nothing good can happen nyame ni wa bibia no betime si wa brabo mu yie etime tutu obi afo se obi a emfa no ho nhye nyame mu na nimo nyam ene na brabo ebe ye fe amen amen wanye so ka amen pa we ye Sompa so ena ne pet se nyina no onsa ebeka wadi kan atufo awie ena wabɔ mpa ya ta akiri enti ka amen no a eno kire se emrem emmawo afi mayankwe madi kan aboso e de amawo se kine amanyoku no wonom e de 24-hour economy woko ahyehye so na de ntia wo mo nante se wo mo nante fira no pa ama de a chance bio dia ene eye bre ene be kire na ni nyina mu no wo mo nante Asante regional secretary no ebetu wo mo fo no wo mo akasa na se de mu nsam tie pa menu akwa nweredu won na nani sem na nani sansu de akire won wo mo nso na ekọ enti se wa woko sen je se ekọ no nkyɛn ne ene di nkomo kwa me awie Sompa kasa so ni o wote enka ma hai ayo ene na yeguso wo so ahoma no na ba bia kwa me wo bia nso no wonyina yie enkanka ne se ekọ benkum so
said the Humana bit me to Tomuye, na Yaneno, about whom I soon have yet to me a bon comono. Dr. Frank, Amwakohene, one no air for at the merch near Manukuno. Sa 24-hour economy policy, a whole walk, one no and a Becassa would medinase. Na and some part ekuta womo kanyina ye de ye man peninda da John Dramani Mahama wodi kan dia ba betudwa se ye san dom no ba betena Ghana banwa so biwa ye be ye adwuma saa ye na enti ye bambo sem ebegina yie choba ye ne saa koisa de beche bank ya ye adwuma saa koisa de beche ye hia ne se wono ma ebeba wotwa ne 8 hours wi a wapon wokọ te se de bofa kwasido nyina no wo mo ye no Holland no wo ye we kakra no wapon no akoyi we kakra eba ne saa so kura be musika ba yen ho na hoto nso aba na obi bi da ho nso a enam se obi anenti no e den se ye be wiawo ne ye boye ho modern se nsa be ka kwa me redu na nso ye nyanya no ye nto akase no so na fe ye nkoye nim na berepam ye nsa ka no a na ye de no aba na fe ye di nkomo na ye di ne yie kumase na medu wura yi na ho nso no wo mo de atodwa o asante bekwai de nya asefo na won mo kasa akuafo wo ho buafu se tam na wo mo buafu afu se won de amampanimfo na otwemienu mekere Ghana Gas Company fo na de wo mo de wo mo fam e wo mpatam ho ama won buafu no adawro mawo kwaku ade wono se wo wombi wo ka adekura Ghana Gas fo edi wo mo ntia ama sesei wo mo afi wonse kokko no na wo mo de kire timamufo wo se ntes kokko obi anu mo na so ya ye jai pa etufufuo ansa na kokko no beba no na ewodi entira enti na gasafo de wo ne timamufo na ekuafo wo ho edie no edi se wo twere wonse edigu wo mo so ba ekrum ne be transfer mbe hyehyɛ bi wo na mo de la pipeline betu yemfu ni mbo mo ne ka so mbe dwunu 40 feet na chiri no na dwu more than 82 feet 40 ni free ma still 42 abro so a yente ase oda na zenga ne kira se bia o e ka ba ko mi dwi se half acre na quarter na se ya metia se wa nkyire mi dwi abe ba ko metia se wa nka nkyire mi tu koko dia ba ko bi se wa nka mi tu kodu bo ba ko se mi tu bo dia ba ko se wa nka nkyire yenso ekuafo no na edidi ho ho ende se yesra ba no ne o mo ka bi wo mu no o mo hwe na o mo ka bi mai ebi mi am gina kwa mpatesi ka kwa ma anya bi because o mu dwi ba fu na wa kwanto mu be me ba ya me be de na kina de chesa besi ne nsanka misika and there was a be school and cry be school bobian e bi gina china o mo sha ase akọ ndi aba no hwe na isiko mo mfa mai o ma mfa mai mo na otwemi nu somebody no mo de sisi ade no so ni yebetutu ni nyina agu ma o mo nsu obi mo so ma be hwe bibi no ho bi yes ani hye mo de mu gamu ba ko betu mirika jani ni aho srama pa e be sisi we ya kaka be na be sisi ko first chef be se be da take e se be try to buy it so that say la be se fortune e be ji ya ba me na broso be se a chere me sa ba be se be skala bre skala ma fama so that say here so my face skala me dia they fe ka Kristo dia ko be bom abo bi bia me ko shele down me be ho dia e fe so that bom dia a show masi eno ye kuafo bi a wonu mo wonpotam ho a wani abere e ka se nyame ampata won be bodua pa na nsen so gas na kakra bi na apae abonipai na kyeranko na tam kese no kopae a ene na Ghana gas nyina na ahye enti mpanimfo ntantem wo munwuram na kwakwa da enso no ne nyina nkomra won na edisi ne so won gas fo nkasa na so sabi mpanin so usuro pinidu akrata enura ba anim kwakwisi wono kura no ese afono no na wabo amane ni bia enso e kama yese wodaye mpanimfo ntie enti nyame ampata obedi akuafo nanim ama demonstration na omso ombe ya wono a ebedi wo manim e de wo makọ Ghana gas fo emergency for 2 weeks because so bi baba na de na me asabe me no me yaso munya abota na sese nko be tutu enema na wo so nyina se omo be du omo de agu a omo fesika ma ya na so munya abota enti me ka so munya abota sa na omo so buafu ni nyina na mo e ka kire me se ma beji omo sika no na omo man bibia enti sa na tie radisi enka no kre ya ka sa aboya ne na ya di atro na eya aban ade ni nti ye hunu sa aban because me no ka se won de kokoi aye kokoi se kokoi ni nyina sai etihwe kube na ma hya ase a mi dua ne mu matutu mi dua ne me bi si so no matu sa ga se be udi enkuyen e de aban pe no
ekuyafo asa ekuyafo de obi ebu yakwase a wo Ghana ha enti ye betutu on baba ho ni ye nam so ni etutu omo mechi yen anasa gas enku yen kwakwa de ene abre na monye odika na wote se wo kasa na Ghana gas won na se odi akuyafo nanim akuyafo ginidie na wo de bibia afa ne so nanso de wo mapem nyina no enya de mpanimfo de wo maso eye wo mo me apensem papa bi atie firi wo mo ho eno na wo mo ahyese na wotwe mienu na wo de ama Ghana gas fo se wo mo ama se bibi papa bi ankyere wo ho a ene wo mo a ebetu ntesikoko de afiri wonom anum adama mamemfa nwura mu ye da so akuma se santimantem ho na nhyemude kese bi akoso a woni nsankyerofo na ehia ni nyina ye se wosono aban ye tie konwa so na danko akufo ado wachiman pese be ma bo ada na di wo mo anim no ya Alhaji Mahmud Bebo Baomia na etene to a se mampani abedi akire no adwuma pa de wo mabbo bi e wa pomuden atena ye no nanso e kama ye se ehun da ubo ye wo se ekono wo mo ntimi mo ni ye ama ebinum ka de ye wo mo de anti coordinating council no ehia ya wo mo bobo de aba na ye e wa pomuden afa ho e de tudwa na we mu no eduba bi a wo ye kotie bekani eduba bi a wono a na ebe nsem no eduba bi nso a wo ye semufo na ya abo ama wa homa no so me no na wono a na nani sem wontu mutuo emi hu se de ete na ma hai apa mejo so na bibia aboko de adona so e nyame no mpa abo ye ho den pa Sompa ne akatua panti na regional coordinating council for say de na MPP aba ye wa pomuden atena ye ho a ye nhunu ye ntia wo mo boso yi yo apam Ashanti regional coordinating council e chese yen so kanea emfa nse kanea bi ase e di sisro e manesren na wo mate e no ma hwienwie bi ehun ta manfo ta aka e wa Asante mantem mo se MPP aban ye ba ye o mo nse da nye bi papa bia emfa mo Asante man emfa mo e Asante emfa ho ene apa mpempi no ano Asante man eto e de ma eye NPP amanyuko no o de totumpuntu e wo se pa region mu no a ase eboebra enu ti Asante regional coordinating council no ese omo ebenya daje no mo osumi bia no omo yida ko asi ho no mo enko ya pomde ne nko enne no mo de apomde e hyase e bia da foforo no osune foforo mo be friends and trefo no na akoye akwan a MPP aban eye no Asante mantemu na afi bia akọ eye market ene home pimpana wade ni nyina so no no mo abobobo so nte no mo nsem no ekoye health project ahodo a MPP aban fibra mampani na nado danko akufa de so aye 2017 edibesi eye November bosume ewa fimu project ahodo a MPP aban mampani na nado danko akufa do edano aye ewa Asante mantema sei wono ehwase ebobo so a edifri eye capitation health insurance eye mampani Dada John Dramani Mahama ne penso wo mo e de ba Asante mantema sei a ene health insurance yi si ya sabia ba ko a sa wo yare a wo si yemfa wo nko enti se bia wo kumase na se uyi da bi ti se yemfa ne se e bia ba kwai aya sabia se wo yare a ho ne yemfa nko na yare ne be kan kumase a mo ntini emfa nko eye kumfa no chia na sa ya sabia bia wo kumase abonti so agesi ma so e sa de wo ko ukrum aya sabia kro no a ukoko yiye no mampani na nado danko akufo according to Asante regional minister by 2017 ni mo no a omo cabinet meeting dikan e na omo twe na dwenesi so se capitation ya de papa dia e ne emfa nko mamu ni nyina se omo edeba bi si Asante regional asa adehie ho betiri wo mu Asante benye papa dia ne gese ene omo enyi mfi ho no omo kan ya eto mampani na nado danko akufo ado tirim e mo ye se capitation no enye ate wo se nani ni ya no ekofa eyo hawde bra manfo mapum dire ho omo eyi edifi eya Asante mantema sei eno akiro kasai edifa eye hospital sahodo a mampani da John Dramani Mahama penso wono ehya tie omu sisi a eduru ba bi wantini anwie na eka hodum obo eya free hospital so de ekire da so eno bopa ya satia pia eye mampani da eye John Dramani Mahama penso mo shakia entini anko ankusi awie ya mampani na nado danko akufo do ba ye wasum na wapia ama enei wo mate wo nsakra fi ho abinum amanfo ahyase kumu ayarehwe ene ayaresa ebe binum so ho no a yese wo mo iwia ne se no achi no de so hospital project ahodo a eno de mampani na nado danko akufo do
start free from to foundation ene omo eto omo study free ho bobo pi so e wa santama say e bobo ya beka agenda 111 hospital project ahodo a company na na dan ko kufodo eye na sante obobo ya be say ambulance ahodo a ye che no ba mu ni nyina ofi asante e wo 47 constituencies menso asantman enya eye 49 a wono e de ba ko esi eye kumase eye international airport me bi so no eba eye konfanochi aba nya sabia oba konfanochi aba nya sabia be kire se so kire eye MBU mata MBB unit abrosanya mampani eye champon penso womo ehya sia ntie bia 940 na isi hodomo a aba bia ba no watwi nani ni watwi nani mampani na nadodan kwaku do ba ye ena ne yere ehya sia ebo tochopo bi se omunkomu ansa no mo mfanchan kese pa no kese pa isu so mo ye le mu bibi na akwakote bayira ho mamu a ama contractor no free side kakra o sin komo pia kosoma ente dia no contractor na be akọ site na wakwako ye adwumanti ensem obobo so dia fam eyem pimenim efa enwuma entity abanya mampani na nado dan kwaku kwado edami aye e wa santemantema sei e bana pomtin ho maye ne se o ma hyehyɛ osumi bia na omo ede health sector no e ho nsamato enzentwefu anim ani wiase anim no wosomia edi anim yi omo fra e be akwan e wa santemantema sei the sector bia no ombe fa no mo tumira kiriki ama manfo hu adwuma mampani na nado dan kwaku kwado aye e wo asantemantema afam when the Asante Regional Coordinating Council inti we ejebefa ntebia Bono East Regional Coordinating Council so no so ma fat o mo so o ma ye bosume ana na ochuma ndin ochi no no ma chechiri mu nyuma aban na ye o Bono East Region so we Asante Regional Coordinating Council and o mo na fat o mo so se o mo etre niema MPP aban aye e wa santemantema te na yi ade bia edida manfo trimta MPP baye o mo se da enye bi papa bia e wa santemantema te enfo ho ni vote a e ya na asante edema eye MPP amani ku apam na wo de waniwa no ehwe hu akiri enkomo na wo mo boy de o mbebie so no wa pomuden mu ene se de etoda binimu hunu amane e wo ya pomuden mu wo sa amantam yi ensam no enso kakra wom broni beka say carry water oh apam mechanic we no mutu mire iti debia ye bobe kwai hospital no mo de kwai hospital na e bia mampeni afufado e ba be mu 2017 bia ne wumi enfoni atu infoni so TV so na ye nyina ye tu no mata so de aba be bia o ma ye dro sisi atu o mo nsa firi ho a amanfo komu ayarebe ene ayareta na no so e bia so iti nyina no mutu mire no ma kireti we no mo de ho foni aba we no mo de ho foni aba we no mo de ho foni aba ya me ne mu ni e ba kan se e project ahodo a ye ne ye wa santemantema se nyina no we no e yade enye ye fun yade e nyina ye de ne hu se e koso de mum se o ma to o mo nsa de fun ho na bi wo no ma wo se akoso a afia ye kwa ko remu no e ma te boso me ne de ye ngura mu de ne bi a e mu fa dodo na no mo e bi ama amanfo e koma yare be dodo no a amperi da John Dramani mama e sha se me be kan se enen kuni o de toto eye TV so ma ye he de be kan se dodo no a wono mo e ama amanfo e kom ama doctor for show me be a Formina hospital e be the Kwai hospital ene ya sabia hodo a amperi da John Dramani Mahama Prince of Mostati no e be kan se dodo no obobo Sunday o mo wi ama amanfo e kom ma doctor for e she would na pap ma yenya ona mu na pe 5G energy drink bi no mesansa assembly fo adwuma ye de obetina oto so a ma honam nyina agene ya me hira ona adwuma pa obo na ya abo amanche ne yekoye e wokumase regional coordinating council no de aban na yo e wo pomodin mu wo monya adaje esi hu nkonwa na wo mo biebi so de akyere timamufo ama wono nso enya bi aka na aban ba wonye hwe no wo monya bi e de yi no ye nyina no so na yenko ena ye ho enkofa ye dwadifo wo mon krato mra 5G energy drink ni bizo free drink ka ho 21st chronic 3 cool capsules ni afoforo no ye be san ba bio
21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia so bo o magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womaji di womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a womu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's the 21st clinic womu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame sompa pani say obi ko nyanka ene ewisia mobo enu tina Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi agese wo beboa yen enti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598-559802. Meeting bim 0598-559802. Edia was yet 1 media. Branya Bosoni, neither to sweat you no bako, near Beboja Trada, Nadia Monte Tomoyeno, Yadiama a craft. Sompa fadi amuye onye nkuku fishi muswa efi se je muye je se binsija se de fasi fifra krafo enyanka emubro omo ni bie shone kula se omo ni bie yo de bi fem no dia fam so mo de afema mana proso everybody won shira mo Bible si bi ohun krafo mo everybody be shira se mo hun krafo mo everybody shira mo anu mukese apapa mso be mukese pa amen na yesika na yentoma so a wobetimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo ene yanwan so a yebeji mo amu ye bi afie twa mu no emu adanse de mo amu nim Sompa achede 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa obo aduponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi. Sompa TV, Emma Akitiapa. Sir, what is a special force of war? The Ebo Bobano. Ya wo ni pebi free Austria no watch say Ghana ye hia face foforo no na ehwa dia so ni panchi no ya ma ne be die na e disika botini bi aturi tiri so enne wo san akokoto me de mu nkire mu nyina ebrew na ansa na no kini ya manyoko no wo mo 24 hour economy work wa wo mo ye wasantimantamu sa abre kro na aso no so asi nkonwa e bobo de abana ye e wo apomudimu e de kire timamufo no se de ekosi ye poten kwa me redu ne de akire ye frɛ ne bia no wa ye bi se papa chi no no die kwa me ma hai ma do so afam na 24 hour economy work e say ma work sign how many hours afam ma me na wase said ya wodi kan awai ho no
What power mobile and this Amayuko, a fragment we will know, and yet Nemu, and then a year as to trace. It's a drop from Lani Metu, Ghana, and Fanana. About Santimantem had more. And that when you're there, you woman at that toss you in Baku at the 21st of this month. A quadia sono, as some man paying that than John Draman Mama. A cartoon, Amanabaye, who were Ghana head now 24 hours economy. Some would decide with you as some Baba Yaya Santimantem when now ye. Many money are there, or more day or money extra. Bronwa who do I was Santimantem run about Keseo Nano. Then on the Chinwina, if he airport roundabout, or would you not swami, Bantuma, and if he didn't have baby or Jubilee Park. Now, as more moody as you can say, I have 24 hours economy or my peninda that joined the man in Albatu Gano. A Kusu Ghana for ye pa. We say in I do on one case the dear movie. I'm a young couple yard 21st of this month. Almost every Kenya, no much at the ye pa. Minchia move for evidence. But just as a compressor, you will get best you now, but your mind upon your chance to be more. You are the day and says, and I drew Edmaya, any the moon Edmayano, a Adian Fasudia, every to me at the moon. Now, whatever the moon to swear. And maybe now, when them or my moon, battery, or maybe a school, who no moon, a Dimediano. As a moon, your car, you know, the Dimedian moon, a bit me up one mass, maybe so, Dimedian, boy, as I said. Was this Anya Yograno? The bitch me after nipped more on the court, Sajum, police, and a free prices, security agencies, you know, did one or the phone, I don't want you. A combat says a beer, a minimum year, at the moon, and I did the human so on bet me, I hear Juma, and Maniso, Etchmiabua. But I know mobile body free, a bonus, near Packet Yama, now Mina, a coffee center is running through, and I told Musu, a combat more trap one tenant. No more year, there's a crab young woman, and now they bet me abwa, as I say, for real for Tata or more. I mean to what you said. You may be an essence of my from the firm, Mobuna, Mubagia, a staff for a woman window. I bet you could warm 1 hour over here, said Minano. I didn't assume now, come back to my nominate him. And you know who do be, and I want my more. So, Cobbasa, you have my wine, and then you ran so no, or which me, I bet you abwa, I'm an year. And you will be 21st of this month. And this among you or more sentimental. Omo dey so many so man pani John the money mama or no man pani da baba be ka ho amomotumi abo sanse no ma cheche mu ye ma kuma ama manfo tumi ehunu ne tumedi na wode ba ne second time no so de be ya sa asemu odia be chimu amanfo age ntra ha e wo man mu a omo twina basa ene sre no ne nchire mu ye ne sa da no odo ba Jubilee Park no ba be cheche mu ye ma manfo nyina ate ene wona wo tire dwom adi sanse na eto enimu e Dr. Frank Amwakohini on na ye twefo pani edina NDC amanyuku no wasantuma metemu mo o ma so ye kese mu mo ene omodi asemi adi aba betija edinti we ni de na kama ye say ni tefo bom no ye kan say on the 21st of this month no NDC amanyuku no omtana ba be jira brane so ma ba be cheche mu 24 hours economy ni mu ebiye ama Ghana fo nyana ato mo ho ase titu asantuma ntemfo no mo nyamu mfaso e wade breso obesan ade abedwenti apam ene ubisa ya ne say dia e course wo NDC amanyuku omo atena kese wa asantuma ntem hadmo a omo de ato Ghana fo nyanim titu enya no eno no Kwame ne mo susu nante wo mo na nante 24 hours o de wa nante a 4 hours ye na wakwa adwuma mu na na emanyina nso akwaye Kwame redu enka ne yekote chine amanyuko na santiment ntem 24 hour work economy no work ya wo mo de ahye so na wo kire ni so ade hunu ekuta wo mo ntia wonom eyesa afi mamemfa nwura amanyo se no mu se what is third force bi atweneti ye obi ka se join okọ Facebook dia wo ho pa wo mo de nkatanu mu bi akata wo mo anim ayete se de akua babi sa na ekowie no wo ba pa Shalima abiusi mame ya so ne panchi na na obosumi de etoso num na wono mo frɛ ne se nkomo bi a wono mo didie Australia ni ya ho no ofrɛ se Ghana fo ebraso se ye pe obi foforo ne nyina di nachi eta nachi wono betimi aboa ama enkunumdie aye Ghana fo de anom ne ade ne yesi da bi o wedi eku twene pa na buru ni fita bebo e de a kire timamufoi enti wo mo frɛ na abiusi se wo mra na wo mo ni di nkomo no wo ko ya na wo mo grepo no
enti bosumi ne da etoso nwotwe ene yede ne kwoto kokoam se wo mo tototo na no ewie no wo mo etachire de placards a wo ma chorotchoro e de a kire se wo mo mfiri no Salima yenyini mpie meka sei koto ama ne bei ne no 20,000 Ghana cedis na wode ato ne tiri so enne ye ama no gusue no Kanesi Circuit Court no sa atena asem no so na won ma hye ne se bra no won fa ne ho mekire na watwi bia wo mra mprensa e chense de wo kɔ consulting na wi akɔgye na aduro na wode ne ho kɔkire e wa ya asabia ye no nso awiabre ye boso na ye de ama ye tiefo timamufra ye bibifo ne de fa kese na achorotro plaka so a wo mo se yenya broni e ma won fa na nkɔ na sabi senka bibifo ye betimi awe ya de anka ayodada if black man capable of managing his or her own affairs ya anka nya ne se Malaysia fo wo mo besua abehu dwumadie wo ha ne wo mo ye ka city ne de yentimi enye hwe eno ho nsem eno no efe mamento aso e na memfa honko enwomasuam honorable Alex Blankson ena papa yi kasa won na ye akrofrom mrase badwani wo se no kwasem ni eba nwomasua pa de a ede na koma so na eno nso ne de wo hwehwe se emabu na wo ho timamufuo no daachin bi ekwese empani no to esa ebeba wo mu diem na wo mu nso benya ni tsaho di hunu papa bi aboama akrofrom empotem ho nso etimi etumpon media ni di asama ma mo ja transport to bosses ya de dom mara no abo mo se be ya bo school ebe boa mo se be ya bo school no ebe boa mo se be ya bo boa mo be ha na o ma at least in kasika wo de quarter transport to bosses which we have to conditions ya ma ba until I do more to bosses I am para 100. Apara bi abenya trunk when troubles when your mattress. Apara bi tinipa 100 beneficial. We got some problem and some 3 consecutive years about last 2 years on my start. Enti we no asuafo a wo mo ko senior high school from wine mo obetimi de abo a mo de so asene a watu din say let's go to school na ekokode adwa a wo de sa nsemi tudwa e wa krofrom ne wieye no awofo a wo mma enya amfaso ebi nso kire wo mani so e de kire honorable ene de waye de ama wo mo enkankan bra wo mo bi school na ewie na wo mo to oni a ento bi enim enkoda na ekɔ no na won sunu gugem pa ne mo honorable ase wo me da kene ntiadia ona boy ne me kan se na minshira me da na ka ta bene ko ai ha de swama na me na na ya beto abama na wa sansu kase wa ye biama ene ye mense enti ohwe matress egu ka mu na enye ye na wo mu kro na enye nhie mu nso the honorable Alex Branson akrofo mra hye badwani wo ye ede so asuafo a wono mokɔ sukuntu aso from wine ho na awofo bi na asuafo no kire wo mu ni so mede wokɔ France lai ye wo kuma se santimantam mu eneda oja hwenhwira eto ho ma adwadifo ne ma nyina hye dwerebe na emu tia wono mo tia odunja adwumakuo penimpa be de akire dio1 eduru ho a wode afutu e ma wo kyese ejane de sesie ni monimu ya wo munye hu ade kropoten de baaye no timamufo na adwadifo e wo ho ahyase e bosu jetire wo mu sungu na dumo so se nye preti tafra boto na wo mo hwehwe o ana roba edwa mu ni kuru aba na mom wo mo nema nyina hye na dumo nka na abante na wo mra wo homwa
those are live pictures from KGTR in the Ashanti regional capital, Kumasi. Really. Asem no. We a Jedifua, one war France lie, and as a French lie. Ye walk Kumasi Santimantemu, a Japan here, and no best and on Swanopa, a tohua, one more a boss to get to the team one, and so one near Manina, a she, and was Santimantemu, and I tell say Yakofa, a Honsemno. Na adaroma ya de so mo no na wo musu no wo musu nwie yo wo musu aban mra wo mo homwa na wo bibi ase Ubia maha, but you expect to say not be because most of the Manashin Bibli devotion now Assembly Modi or Honorable. You so Modi, the same city, then I will be market. Oh, I adore some. You bet you 3,000 plus. Sesia de ubusa womo ka womo abopa ene ma na ja to ma ahesa no ni nyina wo no hunu na mo nso wo munya 5G energy drink bi no nom wie e de mizo no boso a wo mo adwene bibia begina na wo betumi ebu nkunta ehunu nema pa aseye enti se de na dmo wo bibi ya ene mu ni kan fa mo no nsem nkoma wo mo na mo kan kira ban sa ma na de wo mo hu bi na nhyehyɛ wo se wo no mo ye no wo mo no mo nye ene internet no ejina so te se pongo biribi no a na cloud internet for wo madaro mantira na ye kan sa no wo se da ache ne ntwen wo enti se ye connection na no waye ne ntente no wo maye e de ama wifi bibia CCTV camera ni nyina wonom ebobo na express group for ye wo se e ya kwantu a na de ahye wo mo nsa wo mo betimi de wakọ akwakoduru ama onye adwuma ye na enkratasam nso de yi a wontete obroni krom express group no wonom wonkran wo kumase sunwane techima wo maba enti babia wo bia no ya toa bon modern se ode ho ebebata wo mo se madika ka cho se ene o ka kasafoni ni kasafidi ahodo e wo man mu a wo mo bo adwuma sono ye fini keke bia ni ho wo mo adwuma nti broni betimi de bibia fa so kora be che o man yi a Sompa ka ho e makoma kundu nwotwe na National Communication Authority for no wo mo eyi ye digital audio broadcasting no babia wo bia otimi tie bi unya bi bo ka mu na unya bi e de ko unkurunkum mu ho a kane ani ho kora beboa wo ama neema nso akoyie ene me kanfo ike heba center e de amaw e ho de se de waniwa ehuhia no saa na ye nso wa ya de sa ehia yen enti anu wa hwen wa jesu zongo junction ho ya de bi e tew so oba ye wonupa ya ye de be kan adokota fo no nso aben wonom ebehwew na wa hwe oyie ye kan Tabita heba clinic ni wa ya de sa fie babia wo bia sickle cell na wo so anu wa hwehwe wo mo e bia wa ye mre wo mpam na emu ya de bi e tew so no eno ye tano so apatrapa junction ho a na abenya yen obo 0506 460 280 yene wakasa na fe de wo bia no yaka e de akyerew na yeka Tabita asemi no ma memfa we ma 0202 347 647 on kran okuma se takura de sunwane takwa babia wa hyeta wo ho ni nyina ya pomuden papa ene wode ma timamufo a wonom ehwe Sompa wotie Sompa 90.7 ena wotie yemfiri a eno ye Sompa nkransa na dama ena bono east fo nyina wonom fa bie se 98.9 ya Sompa sunwane bono ne ahafo womu nyina efa na Sompa kuma se nso atoa petia ma wonom ewo pumpunu mantam nyina fa bi eno ye 93.1 wote ya abo amali bia boganka ene awiei kuku averenka jando wono ne kuku kase no so mua ne so me so eye ena ya grace dia dom ne to so sa na fe yura sante ebo Benedict so watete systematic press papa tools ene wowura Nevis media wo mo ne wo MCR ho a wodom ede ye ko ba bia ma wote ye nka Facebook Twitter ene ba bibia da sabre de ye ko e Sompa nkomo e bola ohene ne ye tenase na fe ye de de ehunta wo hunu ye no asomo. This is Sompa Achedie. Yabo, Yaba. Sompa Achedie 2023.